Good morning, good morning. Me yɛ video we ɛde ato mmemefo na me de ato me nuanom a yɛwɔ asase yi sofo. Die asɛm ne meka. Ɛnɛ mehwɛ mmea mikro ni breku ni boy bi na video bi. Me wura ho pa. According to blada ne kyerɛ sɛ ɔwɔ girl ɔsi ba ne de ama. Sɛne ɔkyerɛ otinyi 50 million ɛma ne for month. Sister siamuwo Ghana. Se biti abrochire na omawo 10 million for month, 5 million for month ya. Edne de ka hu se nipa ne do pa. Because abrochire nne hwe obi ayi lokura na mo be confirm scan to sa scan na oka no. Na nne no sa 50 million no oko about be 700 euro. Na me bisa ho se 700 euro no onu pay send original brochire. Because what Gia brochire sky 1,500. It is a we 700 free ma. Obetu ya ne daneka. Nia onu bedi ne light bay. Na te se onu ankasa no. Ba no o save wo life. Esne onu a ote brochire no. Na wo sa ba we utim ma de ote Ghana e confirm te se otim e dada wadwene. E di be ma de owo Ghana ho e ma wo. Na wo de nipa ne bedanti no woni nse oboa wo woni ne nam no wo chance ya ekura wo no na ablock no opese woni ne beyepe me kasa kire badwemma amwo Ghana ma no oni ne Ghana mranti nyina waboa Ghana ni a oya ade no na ama bi atunufo se nipa ne tie bruchire na odi sika wo yo ma wo odi adwuma wo ya hye wonsa die ntima unye adwuma ni sei unye sika se ni wagu nipa na adwuma uni se nipa no pe oyedie wo chance kura wo no na obrok ne se wo ne wo beba be yepe munti asenye yiye omusi babia bidwane awu no na bi nkwanse na se ayede ise odi be ma fofora ma wo abia be ma na bosome ontimi ma 2 million bia wono ni sika odi furi aba no na osan ne be ma ne dididi nti kai hu se opoyi do no ne Ghana hane ne be 50 million for month a odi amawo 30 million for month odi amawo a oti Ghana wa branti a ono de odi oto adwene di kura no oni mesromo Ghana fo ma se bi so mu na nipa no wo Ghana na okase oware wo oni wo tu anamon na omawo chop money for every day won sabeko wano a mesro ma woni na ho mabi nada wo se wo boy na woni ne nam no otise gya no na udaachi na nipa no ohwere no bi di na adwuma hye wonsa ma woni nko adwuma ne ho na hweni yiye ne daachi wo so benya bi firi so nya wadwen se wo konde nipa no na ye wo unhira ne wo se no mema video no nware Shena meye video efo akete oni biu asen na meka na ho monhwe de akete biu otre makora we wahu de akete akora ketu a onu ba bi won se omoatima break akora no ni destiny Ghana monfa de wentumo fo omo break akora ni destiny rough nti akora wo be pagya be yenhira biu nka babiwade akora yoko nka akora yo be yinhita wahu Ghana fo mpe nipa wo nkoso nti me kasa kire Ghana ma mo mo problem mo wo boy na biu odaada mo ukunu ni tisei o boy ni tisei we tisei onya di wi a na ahwere wo chance no moma moani na ho asene ye mawre ho pa se be ma table chi no o ma 50 million dia ne sister wo pe dia wo bedi wo hu no nti wa break wo chance ne a wone na no opoyi a nka otufo se boy yiro ho na sonu mu yie na daachi wa brabo nsi yie won ope o downfall nti no adada wo e de be ma bia be break because onu onya sa chance no e wonne Ghana no na make asem bi kire abrofo bi ni bedam na me se black mentality adwemfi wo yetim wo de ade kro ba Ghana no ye foreign
ade a wode oba Ghana abɛboa mane na Ghana fo esi ade ne kwane mesoro mo mare mo mamani na ho bi so mu nemre we na o ma chop money 2 million for every day 1,500,000 for every day won sakowa no a wone ne ntena ho ne bompaye bua no ne obema won sakowa no de babia no eye better mesoro mo asene ye magre ho papa na osan ko ye mmea mi kurom bunu bi ni abaya na bi atima bua wo sammoa we dia wo bedi ho nti no wo ma bi a break wo chance se nipa ne wo bia last time bi meka bi kire bi ono te wono betima bua wa nka dia ntima that time no amfa wan siesie wo na oye kama wieye nne bi wo boyfriend or girlfriend oni ni jai ohunu se nipa na pagya duranimu a na okọ back mondwini ntino bisa se satma me no wo ho no se no betima mama duru ba bia ne maduru na nka wo hwe me amane bia pagya maduru ho wo sena be ode de wo ba bepem homa ho ani na wo bi ni bio ye adwuma ohunu se wo ye nipa na adwuma no na aka a kire o se jai adwuma we na mememfa adwuma foforo ma wo na bisa se that time a wonni adwuma no die ntima ama wo adwuma anye ope wo downfall wo chance kita wo no se no homa ho ani na wo na de wo no somu yie na maintain de wo no na emeye kra behwe se bibeti amango ama wadi na wa wo bedua amango no wo fie na aso na otia agu fie no bene ne ye mudie ne ye mawo se bibeti amango afri ba bi abrawo na wa amango no wo bedua ne wo fie ama na so cause wo be ma na ode na kuma mawo na ede ne kura ne wo ne bre na mu bedi ya eye wa wo dia asenwo ya meka no momfa ntumutim na ebebua mo medabiase medina ne Bernard